na yegyina Asante mantem ho no Asante Akyem North Abaton Pesua ne so omomra hibedwani Kwame Ohene Frempong ubeka ya besa bosumi mienu mu hodom no ye atwam ene yete se wakọ Amsterdam empotem hodom ama hodom no bambofo akyire no yesese oguso o makati omunyan no wo mo kyese abonefo sembi forefore ne ho a ewo so mo yemu ahwehwemu na eno na det aban no empanyifo de ato wo mo nam yeso afọ no hwamana ne nsem so ka kye gana fo se nyade yo bia betietia emrahye bidwane ni fa hodie ebre wo mo nsem a ahwehwemu ekoso no Ghana yenso afọ hwamana ne ho nsem so Samuel Okudjito Black on ne dia to dwa se Dutch abano de anobansem akọ ade amoma Ghana se ye mrahye bidwani de momomfa ewo Asante Akyem North Kwame Ohene Frempong a obabedi wono nsem no enya de se wono mo ebetitia ne fa hodie so de biarada we no wasaka kan se ene wetime de nsa asinibu akase mrahye bidwani okokodi obi manso no ne ho ye pa enya de se bibiboni bia atono sanse emrana mrano ngita hodie eyade a ekoso